wo man de hye sabro nya sapo bojafo na mo no ye hye adeti ne ebube eberebe ne ebube ne be kra ne de na ye de ye ye nti sabi mpredwe so mesramika o obisa woto na wo me na do baba no o wudi kisi wa wutu atwere so eba mi dija wa ne se yesi panyini wontena fie ema aseduamfo sabi wiasmo ewe mpanimfo se sabi se oyemu ya eno nkire se fa yere che ba se ni ahia no kura nya ne krama ba ko de bekona beso nyansa po fufu adidamu ewa ni monyam se anwa mo aduane anyakopan no ama chechede no krama fa ho mbrika no asa ho ka ya twere ni mu nyame nai eno mpo na abu apaso na de ya twere ni mu twiwe tonte ye no sa na ya fa eno kre fa me na na menya akwa sechire bonkum eba panini me mentuma yesi ni di Obama ai sabe mpanifo se fefe na efe se wadamani be kwamlika no oboso na nefo na yese beti atontia mpanin se kuti kruku ni kruku kura sika ntwa de twa oti ayenya bisa konfo hima yo musiafo mi se mo bose da se na mesa ni mo ahia nyame adoma hoden wo ho enti se da ya di no ya sa ni mo ahia bio enti ye bena ni gusu a ye kiremu medika aka se ebe no wo fie onim cheme akonya na manya ntina mtia enti ahoma egu ase so obi a eda ekasa etune na mafofo a ma ye nsanka woni jumari ehun se betena oda nso ba so yasen na se de ha sie yenka kakra krasa na eja ye kasa yi hu a emo aye eno ntina nyansa po badwoko na wura ezo madosi komedem ko emapie mankam ma bono bede tumede ba mumwame na yemfa mankiri ma no yo sabre nyame ncha de mo fa nso wa ha ni dinde ma ba enti minim se mo hu no ofa da woro ma mpanimfo se yefunu boni enis makosa ofa sabe ya se kire se yefunu boni ni se makosa mi ti se enipa bia we ye enipa boni fo no efutuo bia ni wari tunu a wo besesa ipa wasi boni ntan so mutu fo je de ya wonzo sa se tempo so twena so enima ko na bia se o chiri na obo na chi na chi papa kura ni obeya na obeye ye kase ye fuboni enim se makosa ejesi ubia wasi boni ntan so enim se ye twenofo na se ya twena so obeya na obeye me wo fa bia fe no so mafo Paul onya na ba bi ko ona ma meti beye se ne di she bia boni no ko odwa ato na se pani Paul akura yi wonye no se me ma mu dwa ato ada na zampase de suba no a ye fuboni ni se makosa basa ba bio mo ntimesere maba mu de munya nchame ne ba bio me ni animu bio o so mafo Paul nyame fa ni sie yie wa boa me metia nyina no me kasa no fa ona no de cheme ndi se ochire musa na me so matiasie na yese sikantia agine ho abofra nsem sikantia agine ho abofra nsem da bia me kase sikantia no ye wo sekan ye do kese ena ne ese de ye kokoko no ayetwe bia yo na ne tie ne se kase sikantia agine ho abofra nsem a asemu a ya sikantia enam enti se akwara na hwe ya ebetimi etwam enti yereba ebenum anenti ase ne se asem bi wo ho a na wafa ne se eyetra ye enye asem ekekese na sunia de behuna se akofensu sanso ebone aba yes enti wo de se wo de enye sikankese do de twakwara no a be ne ese mfa ko ya sabe akora me nkopam hwe eka ene adaje a ebese diskenti ade no wo abofranse no asem bi wo ho a ne ba no mafanse wo de enye asem bi a ehu anaje mo aye no wata yes wo ji wa obeje se ka no fira abofranse mu na so behwe aka asem no ne wo bu onye kuso afi ne be hu anse akofa asem kese abro na menim se mame menyina ebe na nkasa so te sikanti agire ho abofranse mu em se sika na kese ne de ye nanom frafu mba ya ne kodem bo na sika nketwa na ye de ye enema fie no wo hu na kwara afa fatuwo no kronka ho fia etwa no ana ono aja to enti yesi sikanti awasika nketwa agire ho abofranse mu no ana ogire ho utakura ne wi akura na aja no e ma no ha enti ye de ba brabo mu nso ani etire mu se
ase sebe me nua ma no mfa nkyeme ho na ese de fa sababa obi asiso na wasoro bi a ni mfie ni nuru senka chesenke bi anka wo ye memasem na wo hiri dwam ni etufu jayo na abrewati ati o simunya na sekantia agine ho abofra nsem atopre twadwada ye dine koji se afi de onyanye mu a na pem aha ntina hu se sa na we no ekosi na esa ko wie se yesi odwa ya opem na wopem ya opem no se de efa ayia akwa ye de se ekwa ye se ye fumboni ni msemasamu nipa onye no na onye nipa onye na onye nya be nu bia isupan de se obetimi asesam na ye nkwahwa enkoto nkwa ho enkoto nkwa ho de wo wantimi anu abi na ehwa no bia na nkwa ni nim ehwa te se nye o ma me no papa fie na mo obi fie e na wo kwa kodidi eno wo ko ehwa na obusuani bia na wako ekwam so diwu enu nti e na wo ko hwa na wo obi anu bia no afọ se bre beji bia afi na abaka se nkwa na nyede na otwe firi wani mu a na hene fa na wo fa e se adia wo wa ho de entimi enye no se obi eye e de boa wa nka ho asem ma wani nso empanense ade na wa mato wo ma mi jaso no na nka wuchi ndi ge de ni akohwa ense wo wudi du fie no amea ya santia ye bu person wudi du fie no amea e na akohwa edu obi obekohwa no na akoda wo kohwa no titiri dodo no na ifie aduane me no na wo fie aduane amewo no akọ na obi edom wo bi kwa na woni de kwam de odom wa efe na akọ sika se aduane nya da na se afufu kwa abawu na so opamu firi wan awfai empanisi enoma yitiri no yemfa yesinche aze ewudro bia enya wuro onumu a ewudro bia enya wuro onumu a asema ba eji se sani asema ti eji se en wuchirade no a na jere se wuchi koko ensu wudi ne ma ni bia ba kono na ade no yeki wuchirade no anfa enwura wonu chese ensase ekọ ni padua no mu esi suso ena wo mu anya ne wo bia na betimi akọ ni padua no mu ekoku etu wuchiri a na wuchi ade a enye no na enye ensase wokọ yesi finhwi mu ade ekọ soro me ba sa be no ene na mafosi ni trase yesi finhwi mu ade ekọ soro na ebene se finhwi mu ade ekọ soro yakata soro a ase tire sei soro yakasa de bi ekọ soro a tese ekọ ntentem wa bra bibie ensi de kwai eni akwansi die bia tese ne amefa se sakra wo de sifiri so sakra no ho de na sifiri so what enu ekọ hwi tese kasa de bi kọ soro ekọ ntentem finhwi mu ade ekọ soro enti ade a eni wo no bisika bonye santem bo se wo ade a eni wo na se wo de po ana ni hahane ana kwambone so agi a enchere wonse ene sakre ho asema de be na me bisa se yesi sakre amerika de omu ana eba e kire sei sakre amerika ni omu ana eba no se se ni amerika ka free so de no nye wonanu abe nia ekọ no a na ekọ ene duru ba bi nia ehwo so anu abedu a anu ado na nia efro popo no a ya wo de wa ho den ekọ ne wa ho den no ebetimi no eno na edekọ ende ka de sakra amerika de omu na ba chese bia nipa bi ade be hia fi no ndo betuma ya na wa ye na bi firi be meka ho yes to dia se sakra amerika de omu na eba o de akobi okodo na siefu na wa bre otimi ka se wa bre wo fere
ogina won sa obo pupu osie so anto ade besa ante de wetuma ya no aye no so poso de foforo ka ho ndi sakra America de omu ana eba no ye ka se ba bia keteche kwai ni no keteche mfa ho ma menka ne sei kejumade ne sebe enye mpani ni mpani na mo France utie bi ba bia train kwai ni no train mfa ho obi bu be wo ya no poso ka se kiro juma wuni juma wonye ye no te se afuo emba se obi aye na afuo nyone na ye afuo no ensa se ukofa afuo no mu enema ana etre kwan no ne kwa etre no enye baby hunu bia le timifa enye baby hunu bia le timifa ewo baby poti ya etimifa edisa kwan ni ho a enya dia ebetimi afaso de ma se mo ba ye se obe ye bisa na ade bia onim ho nimde ene se Ogo we hye ye ne ye se ye pe hotel bi ye bodi Kumasi ya se ompe hotel ma ye na wonim na se se lo se Kumasi abrante ye pe no wo se an ba bi e tre kwa ni no tre mfa ono onye hotel adwuma ogo je gira ko pe hotel ndi eno gira se eno so onye adwumadie bi ogo gira so onye hotel enti na ko ba se eye tintina etwan se se ohuru aha enti ye se ba bi e tre kwa ni no na tre mfa ho afa ye mra fom na yanhwe ya kan kasai obi se otwen ankodwa ne ngomakọ ebi si se awotwe anko ogwa ne ngomakọ ebene ne de hin de bia semti ye dokoto kodua ija na hono ena de bia semti ye dokoto kodua ne ejam eti se bi pepe otwe ankodwa ne ngoma ekọ no ene se asem no edwabo tetiwa na abo yede ne ngoma eye twene eye abo atwen ato twin se wo sapa o nso so se na ngoma no emu supro na emu pieti no ene yede yere twene enti se ba se edwabo bi ba edwabo bi e mebo bia no kan no ene ne akofa yesi bi the sound system na anka ye bo twene so a ene na abrofo de so aba ya asori de mu entwene no nanso kula biblia enso bibli konka eno ye de twene ye de aboa ngoma ena eyire enti se edwabo no twene wankobia na ngoma na akonti no wakobi ena awotwe anko odwa na ngoma so ekọ no na krachi ni bi wo kwapememu efe no awotwe na se eba se tekos na bra ontimi enko no tworo krata mpenefo no ase wombeka bia no wono na tworo krata no this went me anka amfom anka omo no omo anka wo tworo krata no na mpenefo no ase ma ye kompaka so omo ntebrofo no wono wote brofo nti waka amo anwa tworo brofo kasem e de ebu krata no so this wono wokwa ada se wode wokoka wode na no koka mpenefo no akwanso ana ndisem achire nti wenti mi anko bia no na nsema mpenefo no beka no omo atwe krata so no mo de kwenti wanko bia awotwe wanko ogwa na ngoma no ekọ na senia ebe no me ma da kwose don kwa da kiri ma na ne ye bonso a mfita no dumase nya osika akire mi mo afi mamra ebe ni biso ebe ni ho a e wa bonten na ni buo no na ombuo no mosini trasifa yesi ye be wo hin no na pani tiase ebe utire mo sei anokra no enye ye be wo no ye mo bra ye wo no ye wo hin na akokra etiase se de buna montana mkase ye ta kase ye be wo hin ne pani tiase na no kase utire mo sei ye tene no a ye wo hin na akokra tia na afo asem pa ebe no hankasa mo ye wo hin na akokra tia na afo ni nyina ne se enye enyini ana pani ena ebirebia edi eduma na ya saka se akwada uhuru ne nsa hohora woni empanifo didi enti ni aya woro hene no ni ya woro hene
ni aya nwo wo ye ya nwo wo hena ya nwo wo hena iti nye enyiri ana mfero do wadi la sase so ena iti du na na bia ehokoro sabe no ya ye ta chiri mu sini trase panimfo bi kan de sabu mra ne se ye be wo hene no ne pani tiase se pani ni nyina ya chi no na nya wona konya fata wo ne mu afiri mu pani na chi a wo bi a wo yo hene mo ndinya de bia ne se wo pani nti wo pere ena meka oye waka masem ayo afi na ye ka se samampo mu twene ye di amumu mumu han ena yire nanso yire dade yankonta ena ebo samampo twene ye di amumu ha ena ayire nanso ye di dade yankonta ebo nemafori nti amumu ha no eye ewu aha bi eya se nkuruma se nkuruma han na ni duaba no etai free ensuo ho na yinim se twene se ne ye kan se twene a yetabo eye enwoma ye de yire no so okọ asọdede mu ene wo mo yesi drums ya e wo ho no a twene no a ye de enwoma no ye de ayire twene no so no den ena efie edie se etumpan so twene enwoma ye de ayire so no den enumpo ya ye di dua bon emutimi swan na ye den ena twene ye de ahan ayire so na ya nkofa dua mpo na ye de dade ena ekobo na enswan ni nyina ne se abusuasem anase afisem se eba se de ne a ye ka no ntoboase eni nyansa eni abotire mu se dade no awde bossa aha no mo so wa mo no nyansem eni abotire mu a emu ebiswa iti afisem ye ka no abotire eni nyansem ye kaka se bi se ekwa ebu fa so yi fie yi ne se obi die ani nso tirim se ekwa ne efa so mana obi fa so yi fie yi obi fa sa konkoro na ese ne die ese obi die eni ewe ku amena mi afi dontu ni ne ekoba ne se kwa yete se utinti se tetetia enkoyi tete ayi enye amamuo anase efi asiesie ana efisem ni nyina enyepe ebia na wo wabusuafo no a ebia wo da wo mo ano no wo mo ye pamcho wo de ne se mo fanchem wo mo ye ticha efo wo mo ye patapafo na se bi pa no wo ka se brewa onti ase enti se na bukashi so ese ye kedi gidi a no akedi gidi nna mpani foto ne dia se ntokwade ye pata na mpata de mo na bi so ha na akwara no ntifie no akwara bi wa wo mu se ojo se waya se kwa na wo kan wadi kire no a na wabobini ena wonni a wo be ka kire no asiso nso a ya wo mu ya enti ni a ono na se mu emre no ekwane a wo fa so a woni no edi nkita ho no anaso oye boni a wo fa so a wo kan ana wo de etene no no ebi a yefuru ba kokora ma ana ntafo kokora no na we die saa kwa na wo fa so mo wo kasa wo de no eno edi kasa no a eye enti wo totani tia se yese yeso akoko no kra enso obi ko die obi ane ti ne kra wonam sabe ti obi nya bukira oboko obi zo obuchi pe haba aha nti wi asa ba wo obi atie wompe obi atie wompe yo ye na yeta kasa yesi efie bia no mensa wom ya kankasa ipacho efie bia mensem media me ma me no kure akoso ya senka ye yani pa mane be fia na miswa na mo fia nkron sabe na mo bi tua me be ko pi tere ene tiste mo nyina tan mo ko school sabe na peja won san bi no ayo me ko na me di fie nsi o se
efie bia emensem ewu kakabensem memasem ne mu enye mensa ise efie bu okwa mu di pana enokure nye fi bia na mensa wo mu ne mu fi bia mensem tutrasem kakabde o tutra ni wo fie ho yo eye abusiafo se na meka no mse dodo adwa ba ko na so nche dodo konto ba ko fo mene nkoto ne ayi ne ka cha metachi wase nyame me dan kwa na me na de enti ebuso me mereko bere simu no nnu se twedi apon de nkwa cha ya da sende ye sa ne mo ho bio mu hia ye ebuso ara esua me se wo bi afa bere me ahoma ne da ase no bomode ama me nsanka na se ko ba se wo mo bi so ba so ya asele dwumadi atena ho da bi ase de be ya enjirima so be hunu bibi se ye nananum gya ya de eno na nyansa pofo ya do suko ye de ewura mu ye pie ya ba ye kura ne ya bono bede de bere mu ti mu so ya asene na dwumadi entena ho na mo aye ye di nka no ye beda mpanimfo a bo aye nyina ase na ya hwede nyame be ye nyame ya aduma da sende ye be sa ne mo ahia bio ti emere mo akura ene mo yo na ne amede gya kwae ne se wo mo aye be so asene no sa nansa poduma ya yeji se wo be so asene a aye ne a wodi ebebo wadwuma ho dawu ne ye kana advert bi se ebeye bebi ne be ko be ebeye kono amenipa apɛ atie eti nipa apɛ atie no na ye bodin se wo na abo ana na wadwa ton de no ye bo ho dawu yeguso to de ama na yeguso to yo enti akura madika da wase adwumade mi am di ho chia me yefrem nana esu afram de bi frem akuraba ye be se hia bio enti memre mo monko ba bia Contrata, que mamou.